fi yo kentwa to no meti kokrokoko obusafo mamu nyina kwa abadanso ya sana hia biem yesiase ya ne braso se yesua de nche bia ana yehia wotete obi kire so ede sampa mpanyinsem ebaaye yankopon ya adom ndema bi esisi ye nyina no ohene ete meka hena na meka sante hene ka se ne manyina ne nana no mu nyina nsanhia na onfa yie nto de eda ye rafi fufurom da bia ye ne mo hiase a ye ka se die besi bia no ye koso ama mu hu eden so ya san ahia biem ye hia ya ne ye hia e wo sampa ahemfie eho ana ye ba bedi nkomo okwa ahemfie se ya ye ne ohene yire nom ane di nkomo nti nne me ne ohene yire ebedi nkomo da bia meka sese me hia panyina otise ya ya na me mpese me boni din ya na me pese ono a boni din na oboni dibre me bedin edikofi kakari moma me nkoi na me no ohene yire enni nkomo na ommoni din onkyire ni dibre na yefi nkomo twetwe na se panye me mo akwa me jo so ahino wa ye frɛ me kofi kakari ahwefo no matifo nyina epe odin ene odibre ba cho ye frɛ me na ya obedi akon me ye o ma hene kya me sa so ye de hye kronkron e wo hye yule busuam minua ba ene na abransra otoso mienu a odi sampa man ehima onne to me maame ema so edu na me machiri ba enkron eno no na eya me dese me ne wahia enede enti se wo bibi ebusa me a me nso ma ye krado ebusafo moma yemfa nchiasro konfri sampa mremoy na yemfa ficha pansam mremo yehia sei ye betwetwe nkomo ohene wadama se ye ba ha na yenkita ne bone mpanyese bebia chechira boa no hwa na ejai no sanso enna se obi ede nwo ene anwea e foro onwirem na wanka ho asem a ogu anum ase wo dipam ihia na ne nyina ne se sampa ebai anana nanom efri abode ase a echekire sampa wada ma beboa ni a wodi wani bo mfie be se ni akura wada ma nananom ebeduru asase we so no yebubu a be se mfie ahenum eni akire ni fi se nananom ebeduru ha no 15th centuries ana nanan beduru ha enti se ye nyina ebubu a etwam mfie ahenum wada man mfie ahenum ni yidim se akamem asante me ka asante de se ntim se sampa so ka asante ho ye ka akamfo fi nyina ya akamfo mfie ahenum achi me gidi se kane no na abrofo na gidi se ye de ne yati wiram ana yati nua so enso ye de ne nim se mpo no ye nim de ene adwene mu no na ye boye ho adwa e wo bi abotam hu se nanam ko diri mo baaye no fie be mu na mo soye ana mo baaye no obi akotena tena ne baabi ana me ka besi se sampa e wa hemfie you sampa wa hemfie baabi ayati sesi yi e ha ye ya hemfie so to ani hwe nkonwa ene enema e wo ha nsenkyerene a e wo ha e da adipefie se e ha e ya hemfie na nya ha nko sabre konwa no yedi no efie mienum se ba na kofi no fie a yedi akonwa no wo ha ekọ na na sa modua efie a efie ba ko esi kwai no nchen honom eno enso so eka ya hemfie ho na bra na kofi no nya ama hene no se ha ena yedi aya hemfie krakra ena yedi no hwa no nso so agina honom se ohima efie medase afi yenhwe yemfie na yankomo twetwe ase ye de yen yesoma asante nti nyema bia efa asante ho bia no yetena se yebobo ho ne yedi ho nkomo be na kakra ni ena mfonyi bi twagu ewo abe fontintan so de omo kan ne se sampa
efi natiti nyina no yini ahemfie na panyi ba ko a na okasa megidi se wanya bi ahwe pacho ane wanya bi ahwe wanya bi ahwe me pacho panyi no boni din ma me ye friend Kwame Adama tufuhene na nakonwa din de yebo asiama akonwa din ne yebo asiama me pacho unim no yie pacho menim no yie pa aka ne no na ye ne nyina esom asechiame na eye ye na ankasa nkomotwetwe ma na ye hunu se nananom binom etutu kwan eko amanone ama nkonwa no bebre abeda ho no mompan enti na efata se nkonwa bia na enya moye no yehwe na obobo bi de eka ho enti na gina aso epagya no firi ochiame ma okoye tufuhene ofichia me dibremu no obeye tufuhene na okam ho ana se ofi na busuam nko ana obeye chiame ebeye tufuhene ewo mabusuam akra empani se wohunu se aboa kakahini wafu ntakra na wasi ne kobo kwan so aboa kakahini so ofu ntakra pe na wasi ne kobo kwan so ono na o kire se ofiri efiatachua abusuam na yende yenhu ne saa yegidi se pa bi na wakoje ye nti otu saa na mo no na honom no ye nka ne bebiri o se ho na wofiri a ye de no ama womo emfa no dabi ameka chose titu bi kire mpanyi hiase a ye ditete honsem ye katete honsem ye kan mamre ye kan mane ye kan panyinsem afi ye nhwe panyi no mone no na tena ha ana na wote akwantuom ana obae ana ne modembo ne yopa adunti obeka mo ho oye mubusuani die ebise sede ya kanfo ye niema asandefo ye niema no eden ya adehie bia ntimi nka akwantuom se oye dehie kura no a otena afia ha ya ana na wote akwantuom ana yakofa no eden ba sede okase na nananum bi atukwan no eya 1983 ena na jasese bre no yes ena na ko yes ko focus bi ese mema yako me banti ese mema yako bro be pa ese ena na ma bofo ma beto sa bre yo nyame ba ma oso eya 1983 ena na ko fi so no efa no de ne ye ochiame na osomofie ha saa ekosi 2004 na ema no so eye no tufuhene na said ye nyina eka no ye abusia na mom ye ka ade ase de a etese kwaye dua bia wo ne sibre ebusia ye nhwe wosi ahemfie ni patro ane haya ahemfie wosi ahemfie ni patro ane na no me brebre maso ase eti wonko modidie no ose krom ha ni ahemfie wa empo me ba metutumani a me hwe panyi bi efe no Adama ana mamodi ni Adama wo mfimfin ha eduru bra wa so hunu a wo be hunu ya mo nkyere me ose wo mo sesa won ho empo nantawantawa kakra wo montem nti no mo court ekoje nkrata ebeton saase mo beton saase nimpo no Adama ne nabusua wi busika nyina nti ne sisi ahemfie fufura yesi a edin ade atoso ne se ahemfie a eso sebe mpraduasa menhia wo ho nanso isantwerefo twere se ahemfie a eso ewo asantemam ni akammam yesi no Sampa bacho ka ho asam kire me aha ni ahemfie de anan se ahemfie kase a kan ni ya na se ni ahemfie a mo ka ho asam no na wadaoma sankasam ekoto ohene enan so a enka yenka ho asem biu e wa bonten ete se court se wasem ekoda honomo na wugina abonten se wudi ho nkomo a ni yaye kan se waye prejudice ana se contempt na ewiase nso so se obi etune na wo na wantu
wanto na bia osusu se wona etia ana se broni nso se silence means consent ni ai etwaguo dia etwaguo no se ya nka ho bribia ebedi amanfo etiri modem se ni awono mo ka no eye nokre na asembia ewo na bose ene se eye na kofi so no bra wopre eje ma hene wieye no ono ada so da ehunu se sabi efie wo ya nananom atene mu abe se emfie ahenan ne akire no saa bre no anana ekoje ma hene no na me fa ne se be se emfie ahenan ne akire enti se ya pagya akonwa no ama akoduru o ma hene status dia ene na ebe fata se yebenya ahemfie nso so a ene ma hene pempenso no ese enti ono a etwa asase eto honom esan ekoye edanya wo besie no eho enhyehyeye proni beka se plan building plan ma architects ebaye ebe design bibia beteki asase no mu ahoden de konkran ko share machine mu ehunu se bia no ebeboa se isi ahemfie honom a ebeyeye na sabi penise so free prekopa osia moja ebeba enti na ye kakra ensasi ya nana ededa so se ye beton na ye de asi sa dan no enkonwi atwa ahia yi nana wanyi obia ntonda wanyi obia so afirihyiato enso so da ensasi so nana ye nida kopimo se eye 2006 eye akwamu efu ya ede nana ekọ se wobedi akonwa no onye akontan da enti wo se obu akontan ekire oman no esansa nana nso so odi mra so nti wanya basabasa okọ koyi na no ma sabre no tofu hini ya ene wo kasa no ono a na di animu ma ye call sunwai high court lawyer ono a na di animu na menim dia e kan no asesei wate atwi a wakodi other side enti dia ba ye ne se manso no mu a na nana wo free mu na wo free mu no sabre kro no emu nso so na omayi Nyankopon ya adom ama yenya new district German North district mampeni kofo the second term no enti de ba ye ne se kuro yi mu mrante youth any assembly ka bomu se assembly fofora aba no de ebehia mpontuo enti omo ebeba besre nananom ene efane fano a ye twe no se de ebe ya ye betumi ago ye nsem kakra na ya tumi release nsase ene anwea ode injunction no to so no de to sanwi ni nyina so enti omo kasa ma yete ase efi se mpuntuo eya ade a ehia mpuntuo ntina na kofi so no epre ya district ebaye mami musa we ma refi baby a wodro no na je sese beti ase a akwamfo no ana de wo hene kokko to se ma omfane nsanka asase ene anwe ewo mfisi obedi ade omu akonta da na ana se hwan ba cho sa nete eye akwamfo no wo mo ana de o ma hene no ekọ court omu mami musa akwamfo yi won de o makonwa efi baby ana bae ana wo hene na bo akonwa ma wo akwa ohene ene bo ma wonom mra wo mo ba afoforo no na nanom ebo wo mo ba mu hene enti bra na nakofi so no konya ma hene no na wo bobo apakamufo aka ne ho no wo mo eba besreye se wo mpagya wo mo enti odefo epagya wo mo do mo eba akom status
omo besrɛ you omo besrɛ wono ma na besrɛ ana ohene hu wo mmɔbɔ ɛbɔ akwam akonwa ɛde ma wo saa na tie mpo ɔtwerɛ krataa ɛde to so ya edi adanse ebesi enne ye kasa no wan kasa wo mo ne sampafo ne baayi o wo si wo mo baayi won fi he ana mba be ka sampa ho fizenka mo ni wo mo ye ade ase a menisa me ka ade ase a wotemase meti ase papa ye abusua ye nye boja ye de ye ade ase fuo nti na kire se anka mo no mo ye ade ase a anka won kasa wo mo baayi won fi he ana baayi akra sadam di kan ye no esan sa asem no da otumfo sere so nti se ye kasa ye kan mu asem bebiri ana kire se ya je asem no afiri ohene nsem ya ye ka na we nyina epie ye nkrobom mra edikanya ohene de asem no ma committee ohene a otoso enson penso ena wonom ebaaye ene ya bere wati a na ono so toso enum epenso ena omo ebeka yensa enti ade omo fra abusuanum na omo nya ade ase afi yen hwe nti ohene de omo de ohene kokota ye de injunction nse eto so se ma ye nton asase ma ye nton anwea no ye den ana afi de ye pagya den ma men kai busuafo dan aye ka ho asem no na mo hwe no abrosan no ana mo hwe no ne soro ne fom ene sede atie nyina no abrosan foforo na ye sie no eno na mo hwe no panyin ka ho asem metie enti de baaye ne se enye enhye no a wonom de to na naso a nka na ye bribi ansa na wowu fi se na mpempie no de awaka ne se wo hyeda no asimpo na wantumi anwie na wowu a ye bebo ne din abata ho na ono so benya bibi papa aka kire ne nananom a wo mudi kan enti bra na nhye no da asase no so no oman no ene assembly the then DC Mrs. Oba woman youth ya omo sampa ha ebom ebesreye ema efane fano a ye atwe no sabi ya go yensem enti ye na akwadwo masa na sabri woda so ye acting president ono enedi yanim ma ye ko sunwan ye lawyer na ye frɛ no kwadwo adu bosompem ena wono mo so lawyer na ye frɛ no asoma kyereme okay ya okoye yes minister ewo Akufo Addo abemu no enti esansa na yanya ye honte ase dada wo fie enti no ye court antwentwen so kra na mmom court ebusa ase dien na se munya asase no tonwa modi sika no ebeye esansa na ya adwene ho dada enti ye nyina age tumu se sika ye benya afiri ensase no mu no ye de besi ahemfie e de ama oman no ahemfie ya ebe fata sampa enti court ema ye nhyehyɛ ye se ye na ye atwe no de ma ye mu bia enka committee no ho na mmom ye nyi anamusifo enti ye ba ye no ye yi anamusifo mienu ma onom so yi anamusifo mienu ya akomfo no akomfo no assembly eyi nipa baako youth eyi nipa baako ena nananom eyi nipa baako na esanse yensan kokromotie ho emoponti no na nka de na kwadwo masa no a oye acting president ya wodi animu no wono na nka wo se oye dwamtenani na omanananom etiase se ono ni kuro ene kokko a na ebia na yebeye meeting anopa anase anajo na enyade a owo ha enti oyi obi esina name na so obakuro dua mo nso so a ni fiewura ene nana kuro ntihene na sabra ye ka sansemi we nyina nso so no na nana kuro ntihene no wo amanone America enti ne wofa ya na wo hwe akire no ono na woyi no
papa enso so kan say onko school da na we yem atworotworo ne enkontasem enti ono so ayi no wo faase eye Mr. Uber ena ye sha ase tonton plus no enti bra sika ba kakra no nananu mu nyina esan be hia ye ma yete committee ya ye behwe adansie no so yete 3 member committee eye nana sana ahene fi se ni aye kan nyina no eye sikasemti sana ahene ena nana jase hene ena nana chidom hene na sabri ya meka sei nana chidom hene okọ nensuma nchiri nana sana nso okọ nensuma nchiri nana chidom ko ye no ye yi nipa efri ni mposo aso eye tuba ehene ejide si na nem enti sabri ya meka nana jase hene ena ye chairman ema edan ya yesi no na jase hene do da so ho nana jase hene na timi nchen yi oh okay ti se ade dan na yesi no no ne dan no titina ni a wo hwe na ni nyina mu no yesan eye advert eto nsa frɛ enyuma ahodo a omwo kurodua mu ha nyina ema cashew companies enyina behia ye enti cashew company ba ko a ye frɛ wonom olam womo ye social responsibility e de boa yen ya womo ma yen 1000 bags of cement no na ye de share foundation no ase 1000 bags 1000 so me say on se me koko na nhisa ntiri 3 lanka so me bro nka boa ye se ye de ba akanka samu a cement nkotokuo apem ana womo e de ma yen kuhudu opi nso so eboaboa yen na yegusu a ye de aye eda no kakra ya aduru baby a adura muhunu sesie nti no mode cement mako apem ne fiase nano a me tietie nkomo no panin ba akoka tufo hene ho wo se wa hwe mfonyin no meboa me nkai din wo de obe kai din na kan kire me eye abu mahama wo se mode cement mako mpem minu ane gu fom empo mu wieye no mudi mpem minu no gu fom nyina wieye no na mu hia sika abrante na efe na adama won san ya sika no odi modi gige nyina no bodi kan ya dio mon san kwaje fofora adama te ho bo na moto be ba cho ma ni hunu awre ho kire se obi ta ho a osua wo kasa obo ne hwene medi kan se court ma yete ase se adwuma no aye ye no plus aye ton no ye na aye twe manson no ma ye mu bia emma committee no plot na aye ton no nso so no so obi tobia wo twa sika no to bank adama onka signatories ho adama nka signatories ho signatories ana adama ka ho eye bra na ye ton anwea no bra na wonya mfa asem no enko court no na adama na ohwe anwea so enti bra asem no court no ye sizi na sika no so ewo banka na ye twense court ebe determine fana eyi ansana ye de nsaka sika no ena mpo no na ye wo ye source of funding ya ye di si dai no ye wo source of funding court etre ye nse sika no a ye se ye de be si dai ye mfanto bank eno so a na nanom awe ahinam so se ye de ebesi dai no ede metwase a 7 production 7 payifo manimu na nokrense den ni asem na papa na ekanu mu se sika no ye de ni nyina to cement gu form yiwie ye no menu adama nsan foforo na ye ntoa so a enam so ye mambodi nti no wansan opeso ka nse nokren ni sa asem no mu ana
ni ana waka ni nyina ye bosire muka ene nhwehwe animu hwehwe animu fi se bra ye nsaka sa 1000 bags of cement no na sese nso so ana ya ye no wo plotum no ye disika ni bi ekoto enua anwea ene cement ana ye share ase committee no ene share ase enna committee no nso so kura no ama adama ho fi se ye wo kwanya ya fa so ayesi da no ntina ehia mpo se ye ba adama ho se onko san bribia enti eye bosire mika na wo kan enye nokware musidru sei ansa na manso no beyire amana bedu sante henanim musidru sei edan no musiya nkasa dru sei wada manana yakwaje sa ekonya sa kwanya no 2013 enti early 2014 ena ye share dan no ase ye share dan no ase no ye nhome so esan se dan no ehu adwuma eso nti no aye kakra ebesinne mugusu a musie gusu a ye nya akwan kra nto mu da bia mo ye ho adwuma pacho ane mugusu a musi ane obusha makajo se hia ya na eye libresem da bia nanam ka se drama mfon so a na yaka ya no na de ya wasase nsu ne se obatan ya obehye na ade ase na wowo ama na ni de ese wodi super senka na kofiso no wo ho no mu a ebia nkasa anema we nyina emma den so ajebi wu a ajebi ti ase enti no eno ana ya na ya arechichesem edema yen panyi yen hwe sisi asam no wo henanim ye dwedwere ho kwa ye ntimi nka ho bibia nano wo hene frasem no wo hene se otenase a obehwe ade yie ato de da panyi yehia sei minim sa yedanya nema ekoso nsem a etwagu nema yewe nyina ebehye nipa ni bia bufuo wo ye ohene yire wona akora ohene wona akasa ohene no wona wo ye nema panyi de na wo ka kire yen de na wo ka kire sampa ma wo wa ma no ne de na aka che sampa nipa wo kuwiase nyina den na wo ka yenkoso ntie sa ahuhusem no ana yenkoso mfa ye ni ntuso se bibi papa bi wo sampa ha santehina da roma tikase awi adwe obeye bibi de ama ye nti no mo de abotoye mu twen no kura nyame anim ya ti ohene so a na ya sori ya wadi da so ewonimu de di kan si ye no ohene ono ani nimdie mu no won na won pese basabasa ye ebeba sampa no kre enti oye se ye abusua na momo ankasa ye ade ase ye nyina ye ade ase ose mo ye abusua enti mo nkona mo nkosiesie mu ntem na mo mra ade a sabia botra ntumi anye no sakasaka ntumi nye enti no ohene pese ya na ya fa kwambi so na ya beka ye ho ebom na ohene no wo hwe na wo yi ade ase ma obetena akwami akese no so mpo ya ma ohene ti ase ese yasi ohene emfia nson enne sa abre no a na ye gina nanim no na bra yesi ohene no basabasa ye ama etuo anto obi ani obi atem enti na media minimiye ewa awrehemu se wo hene wamfa na no nkobo so se watu saa ohene no enkofa basabasa ye bia emma sampa obema sampa akoso atena na so mudwiem enti saa biri ya sama wu bi sei mafutu amede ma amanfo nyina sampa mai ma wo akwantuom ene na nanom ene se ohene ono na tumi eso daye ehunu ni ya ebesi wo kina enti woni da so woni mu se wo bekasa na kasa wo beka no soso wo beka kasa enam amamre ni amane ekwanso ama boto yamu abasampa enti sansem hunu ne
hwehwɛ da sama enam framam no obi ate a wo monto mu awon fa nya asem hia entete na brabo na ohene ebekasa okasa asomdwi a ye hwehwɛ no yensa ebeka da bia me ka che se tete obi kire tete obi ka se yihia sei na se niema nyina atoto na akwa mu sei ya na ni diaba nipa a wonya ne mugidie ono ana ado wrehye ne mu da bia me ka be se yen ni akanfo yen ni asantefo na yen ni akanfo mu piesie edi se yen ni dai ohene so a ohene kasa ye boto yeyem me gidi se de Sampa hene eyire eken eya boto yem eye ni kasem den ya se onya gidi wo nipa mu a ana wode wade pa ehye no nsa ye nyina wo nidi ye wo gidi ye wo ni daso eno nti ana de ahye ohene nsa obanyen ye kokra ye de nkomo na si sentence se wakyerɛkyerɛ niema mu amama hu se me hunu papa na ye frɛ na adama no nso wakyerɛ me se sika no we ni bi wakyerɛ me se empo senka wodi ya nka nye senka jaase te wo nkyɛn so me za kan ma hu de ka jaase a wono no hwefie wono no hwɛ niema nyinaa nka wodi ya ka nye senka jaase te wo nkyɛn sebe mpaduasa se de o ka ne se obi tanwa wo ka Sampa kra na wabɔ ne hwene obuna semfo abuza ye kɔ bedase ne mum minim se moka kasa foforo bato ane moka kasa foforo Sampa ha ye wakasa ahoro be se enana de ye komompa eye akan ene fantra ene julakasa abusa fo mum nyira me na ye nsoro nko enu nti de o kan ye no o kan se wo mum niema bi e besi abontin nyina ntumu no na mum nya abutre emfo mo wre enhye santehene mu na de santehene pe ana wode ne niema beto no kan wo krum kase mo mame na ye nsore yo adama no te wonsam bi fa pe na nka mesre se ma won kasa enwie na bra wo wie no wo bɔ no tofa no wo de hakasa no ne ya wo hwehwe bi adwula kasa ene fantra no emu bia wo de bewo no amankwa no atumi api abusia se de na me ne na cha me di nkomo ka kire me se opanyina adama oteme nchen panyi akwaba yeah ura why me domo ne se nka me kan nyina se nka aka se oteme nchen oh se bi asem emma wache a ontime ma ne de ni ya enti na me twan se ube sa aba bedru manim ye di nkomo oteme nchen me de di hia me pa ne sika na papa ne se wa wi ni nyina sa akosan me enye foforo a wo se da bi ye komo aye di nyina wate bi kan bi kakra kire me era me da se se me di papa ne ho yaw enye kakra pa eche se wo ye panyini a anka mi bunu wo hwe ba bia na tifi aduru a anka ensese okasama etronsem eba ninse ene kra da so bunu ene kra me da so bunu osan ye me ferfo kese eche se ne ba ne yire a o ware no eye memi wo fa nimpon ne ba nti amamre mu no sabi na sineme eche se ne yire ne ye me ba na enye twen mo ha krum ha mutumi ware mo ho sa ana mintum etena ha memi wo fa ene wo ne yire no a wo ware no me wo fa nimpon oka abusia no ho nanso so onye mboja ade ase a enti na otime ware no okay Matias enti se woni wase ebe kanse ma yi anu a anka enje de efe no no enti empampi ota kasa ede ensampi abonten ye ko ohina anim de atwa toyi a ohine kan se obehwehwe asem no mu aba Sampa adue mu edi akopie buntuku no oba abonten ebe kan se bibiri efa me ho na no osan ba okasa bibiri na ne nyina no na ode pe animonyam ewo nipa aniso na de wo kan nyina misre atiefo
ene ahwefo se omuntungu eche se mi tumire a ekire sie sabi ono a na o kasa ko kan se ni wo fa ase me no me wo fa ne mpon ba na wo ware no be den na me ma be ye wo fa ase be den na me ba be ye wo fa ase kwan be so sabi se esane asem no a eda ohina anim no ntino opese odi anubonyam bi wo asanteman mu opese oma medimbo ne din seye e wo asanteman mu entu kwa bia so be bia obebo na asem afa edi aguma ne mu ase eno wo ye na se ampa se oye se bi yani wo ebomu ye bibiara anka enye de wo kekan onka na wabusa sika bi ho asem openye we de medase eye ahimfie project ye be hye ase na kofi sono yeteni so a ya sore ni na aprekopene me maami wo fa ne mpon no na nana bedi ade na menyini nduru de nde me kasai enso esane se no pese me hunu fie nsam nti de bibiara a okono na medi nachi ekura de chini yemu nana ne mi anto anamo bi a man hunu mu beebi a masi efiri bedi chiame ewo nana nanim minim de ye me pagya no man ko bo no tofo hene minim na nanka mempese mi gina abonten ekasa efa no ho pi esane se wawo me di hia bibiri amame manage wo mo ho enti se ono wo mfere a anka me de me din sembe kasa aman mano akoto no enso so ene nananom adi kan kasa an kan no obi ewo na wo so wanwo ne bia osi wona mu atia sebi etwanto so ya efa sika a wo ka ho asem ebetimi asai ma dihye dachi nti me ntra ho ko ma ongu me ho fe sika modie no wose sika wodie no wose doso ko mati no a ye no ono ano wo ka no ogina emudie wo himu kwan ya ye fa so a ye nhihye ne nyina emudie ohene mu no wo na nipa onime enanti bre ya nka ma fi sabi obebo ne din eka meni nana chiame a odi kan kasa ne enuanom ho nana acting president ono nana kofi sono eko akura no ono wo hwe akirima ebo a emeye sa hyehye no ye ne nana acting president etu anamo bebire eko sunyan fasa project we ho se ebeba ma yanya adwen se yento a nana dan bia osoto ho se yensi ahimfie no me ena meka kire abu mama no na wote ne nchen ana one ne kasa no ewo ono a ne lawyer office na ono a na wo kasa se wo yetofo hene no na ogina hen na ye be ye nhihye no esane se ye bu mbra ye mpe basa basa court nhihye wo ye se ye ne a din wo suit no mo ye nye mema ye ma committee no mo ye tina se agina nchen gidie nti me ne abu mama no nyina obi anka ho ono nso so anu wo kasa fa me ho no onka committee ho na ne o hwehwe ni se obeya adwuma ma ya tua nika na ne de ba ni se kanepa first time yes akwamo hene acting akwamo hene esamai na ko suno e wa court eye abu mama no yeni tufo hene no nana kofi sono lawyer yeni ne na ko he nana kofi sono akasa nyina ma ya twere yeni no a afedie o charge yen sika bisi yen fa ma no yan fa ma no ena na ne bire ya o paye wo ena wo ye nhihye nyina
ɛna abu mama no edi dwantoa ekofa limam bi ewo kuro bi efra ho jamra ye fra no Abdullahi Sumawuro jamra du ye kuro bi a sebi nananom ebesi ho nti omo ye ferifo se ombepa nana ko so na chew sabre no na wote nana ko so ne nchen esan sika no aya nya ma no osan ko kan se mimi nko forso na ni nsan ka sa sika ya no wo ka na mimi nyem committee member ena ya fa menye project committee only say ejina ye so na initiate ye abusia man fa se mo ntum nyina monim asama yura adama e kan no ofin mu na e kan se bibi fufuro bia si a titu bi kira badwafo empanyimfo yenka ho yen yi ehu frade bia yenka ho e ba choto aso me da se emobro de kotokro be da bo me na me kasa emobro entimi mbo kotokro da enti sabi mo de yeyi mu firi mu na de na wo ka no enu na me pese amansan atiefo ne ahwefo nyina te se sa papa no na onti kromu ha yetie pa na ne maami famu na ofiri ha na mom eye adisisem ne yeka enti ono si oye adihye ne papa de famu no oye drobu ne ofiri dodo osiu na ne papa no tu kwan tem na okotena sonya abisim na odo enti ono a onyini sunyan abisim eni brikum bisa ho na ne papa no wie betena ye enti tamu anana ko so no efa no chiame no eho enana ye ne no eka bom eye bibiara no osan ye yase prekope ewo fi ha na sadia openyam ewo menhia ni asentiman mu gise otonobo epa asem bi de seme ansana wanya baby akom ni nkyire mu agura enti na ni abere minim sa na ni abere efise anamo a otu nyinara enye yie yekoya ohene kan se yembe kambom obesan afre ne yahono ndia yedi akonnwa no obetena so no oba ha ebetu emfuturo egu Sampa Traditional Council nananom himfo se ohene abo onoman hene yenko danase me ne wo na dana na ewo manhia ho ohene bo obi man hene mere mante ye ma acting president no ohwe council no so ti se owurai munsuro no yesa obapia mu di moto aminam ade a anye ho en wo ti aye ho no odi ka dawunta ni dono efa ankuresu nyinara se otumfo abo ono man hene yembe kukuru nso ano therefore mini won ko gina baabi ambo nkuro won busa me kosa ma menyi ano emusa be ma wonyi ano mini woni asem na esane pa puduo bi a wakoje enti na oyi sa adwuma no na abusianfo no a odi no ho akobọ omo no na se wodi wo pa bi na ya tua wo ka mi a wodi meden ekoji sa no nyam so na yeden wanya di amfa mata ho abede na ne pa no yetimi atua ne ka se nje wo kan emi esa ne wonya adwene wo na enti mesre abusianfo adofo ahwefo ne atiefo nyinara se unim obi a ena ohwe no yeni na ono miminim no enti nsem a okeka nyinara efisa minim na boss enti no mi enya enha me
Fi say enye ahimfie asem ene wo ohene anim. Ohene epese ohwehwe ndie woye ade ase. Ohene epese ohwehwe ndie woye sampa adehye no moja. Ahimfie no nsoso na akofi sono me na na prekope. Ono na oni sheti ye. Me ka ho bi ne asinsen krata na Kwadwo Maxa active president. Madansi ni se me ka ho bi mene no. Enti ono agina ho kase omabusia dawroma na omusi fie a. Ahwefo ne atiefo Asanteman ne Ghana man nyina. Monyina sa asem wesu ensuro enhunu se de papa no wote. Na se ubesi oman hini fie a na ko sono mo besre ma obo mo akwamu eji mu dwane nsa ne sika ne mamra de nyinara ma mo dase mo akwama hin fie mpo matimi asi mo akwamu hina hin fie matimi asi na akwawie se sampa man hini efie e na mo ane bre e de iko na mpese o mutu mfuturo mbum na gu sampa man Asanteman ne Ghana man enyina nim se wo mu na esi sebi yen ye wa botre ya nyina sa asam we so e ma basa biara mba efrese ye di aso pa etie ohene na futuro no kopem so obeka sa awie no ye nhye ye ho so ohene yete wo so ayasore wadama ye be ikoso ahye ye ho so kopem se obeka sa awie ya ne ji kese se oka se obeya hwehwemu e wa hwehwemu akopie bontuku sebe se ye hwehwe entafo no ase wo mu na ya adehye wasampa na se akwamo hene asifo yi e kan se me ye dihye na me ya ta baako no na sifo a me na me nim mata ne na mata baako ono nsoso na dihye o maka enti me nko ba se wonya moja na abetimi a kire me sebi bia me na nawo enti mesre papa no di animonyam pire animonyam e wa Asanteman eni otumfo Ghana fo nyina anim na de woka na nyina no enti sa atiefo ne ahwefo entungu bebi na yen concentrate ye hye ho abutre yen kasa nkira ye ho kofem se ohene odi nanum entasuo ebegu form ameyate yankane nyina o tole na e jaso nga abusianfo eche wa mo ewuru ayekorupa ose to basa bil meti akekla tole inate majin data sebi ngunyosa fongo ke wukoru akisini ma pexi start pay ko sampa pamu establish long ago emre tin but muyer tole ko am kra tole ko fusunu tole si asan bodua tole ko fusunu ko na munyu sa awopa afa munumuli nga o blog ko na sini o kotome ki ma munyu sa ke munyu sa wa me na o pala o mamre na o ira ka ba pi mfunga wa pa be nga pi ti okrokro setin lorongba o tafun tufo sante hini be para be sesina wiewo jonke pa o metin ke ya kar me jule kite ito formbata be wol nga otafon ye gbo to le kulo no kurkur lopom sante hini krobia sante hini kotoko hini nga me yoki ki okur melo eja so kurkur ye ni fikasano refi yo kika to no meti kokrokoko awusafo awusafo aha ana de nan komo twetwe ni nyina besi bede ya di kofi kakari aha eye titu bi kire da bia me ka cho me se ha na nyansa nimde amamre ene amane wo ma sorry